Nanantum ya otosumi no a nano bini mu ewo denchira Wawase ya wo Heman Lower Denchira mensini mu finfin manten mu echira Detective Chief Inspector Israel Gati esabasobodi ye pa wo kwani a wafaso a emfrinhia dunkunu a waye dwuma wo mpatam ho no wadi ni dwuma a wabo omanfo asetenam no wajapade ho eban wode nsam yitu dwawa bra a ye nhye eya akwankogya dwumadie edema no echire wonani so wadwuma yeso a wabeya mo wo mpatam ho no eno nam so ede adesede eto Ghana Police Adom Penny Dr. George Akufu Dampare Omona baso free say waye dwuma e de animunyam hye abre police adwumaku no pa nti kayen kwa na nka otena ha man no som Wawase man se dia Wawase kuji e fa nta pefra no ye police officer e no man no be so nti ya de orufi nche enti na wa to nsafe eyi okrum ha na so nyina ye hwe yi na sa ya ba abatana Premtobre Kasee omanfo bi so wo Wawase e de to Adom Kasee anim say police ni yifra wo firi mpatam ho e ade bi ha wonye pa free say wono watena onuado ene anije yakwan so a won kira obefi ni yie pa nti se wie nti se nya sa ade an kura ni ene due kwa ya bodwe se mpenufo beti asopema ye be pese nko mmema na se atena ase amayen Oma ho na ntena ase police ni Israel ase atena ase o krom duem ha amayen sense obai no ne antena bone obai 19 years no obi o social chese onyi obi onye yimu onini penyina ti asombi mu Detective Chief Inspector Israel Gati eso ni Adom Kasee atwetwe nkomo a wekere se ebra wode ne ba mpatam wo foforo no na bemabu a ompeso obekọ free say na ni enhye da anye ho saa nenso ebra wokọ ho na odi ni dwuma no ema wone won ebo fipama a wekere se je omanfo eje no ene echitai pa wode tai na chi aboa pa ma ne dwumadie afa no ntuma pa efra wo mpatam aye eda foforo ma bravo bi se be enye obi ana otumi eye den akọ obi man so akọ bo edwuma si na wonyasa the sen of pastor bin sida ani nyina so egina ni pa eni ni suman bra omo ni de yo woni ko pan na se bi ye fa suma no se be omo no nya ina enkaboa